Yabending. Akua Sarpomaa. Captain. Bibi aboko de. Nyame andom Captain bibi ayeboko. Wadru he boy enkomo. Captain anopa de ye anya Sowutuom constituency na anopa ima babe pie mu wa hanom sen a ye de constituency to no ababe pie mu hanom sen ye hwe okwan a ye betimi aboa na esanse wonua ye dwen amanfo ohunti no bibi biara ye kwa amanfo so wagu no na ya hwe ya ye mafkins bia ma wo mo ne de ne chese ya bo hu dawura ma sempanifo hu ye mpo a ye kan na wo mo ate ne wo mo ababe ye ne sa na Captain anopa yi ye sha se de fi alaji e de fa Israel ya besi Sowutuom Yellow House any Pentecost University I had mu say na no pay focus no e da pa na efi mo no amapopo so yi on say Captain say wonam kwan so na say e zebra crossing na wo behu sign a chen so de e chese wa to zebra crossing say your traffic light ani nyina wo behu na mom potholes de ye ni ho asensode bia wo baabi ntina de wonam na no wakakobom ukobom a say wo tai be pai se obi be pra no ne ade ne de na chese to egemu a say ye yi ekwan no de atutu de o ma ya dada ye highways na atutu ama photos ne dem akese na almost wo maka ho asama ka so no obia ayi wo mani dia ma mo mfi wo msi yi no to nchen po Captain e kana ya say Ghana ha no mu say ye highways ne nko a ene ya na mpanimfo tide wo mani hwe kakra no krampo ne anim say photos beda mu krampa wo mpanhwe yi na ye hwe ekwan no de ededa emfikyem kakra ne dia Captain enya Pentecost University eye school kese a ewo Ghana ha no mfenya ye ka universities ayentimi enyi mfrim na emomu no se wo ba bepie mu wa ha no mfenya school ni nya akono school na enya akono ni nyina ne se ye hwa nka ekwan ya da school no mu kono no ni ade no mu paint no ni ade ne kebe mi ye hu se de school ni tie eso so no ba bia school ne wo na nkasa krampo no Captain e yade a enye krampo na wo behwe amna kesiye bi pa atu e wo Pentecost University school no ani mu pe a se wudru kono na se wo yesa wo da ne wo ho na wa nhwa wo ka ni nyina betumi ahya amna ani mu wo honom ama na ye na wo de na san se be ko Pentecost University asem ne so no ma ye hwe ekwan no na ye ni kwan no ho nkomo ansan ya ko Pentecost ne so me na me wa chema wa kwa ba de ba Onua TV Onua FM so mu kwan yi a e wo ha no mu sein no edan anamo be no matu afa ho nse empo ye beto aba ne sempenifo ba ha sein ha e bo be no mo san san na mo ahwa ato aba ne de ama wo no ba no mu sei se ye to aba ma Onua se Onua wi ni a ru ba ye kwan no so say ye to amaro no ya obi ambe fie bio ko ni nya sei ha ni nya nya fa bia ufa kapo ba ha kapo mpese omba ise ko ni nya nti o pese o ba ni ka bese nti adi a ha en enti Captain no wo hwa ba bia university to Pentecost University wo na emomo no wo fa ka krampo di aba o ni drivers no empese wo mo be background nti na kokoye sancha sa wo mo a wo mu nika e wo university ho no mo ne de ne chese asem no aye mobo ma me ne me sister yi so nto aso me na ede na wonnim e fa kwan yi ho wa ha kwan de mfutro nko a o sekas ni twem a anya easy mfutro nko a dust nko a wotwem a ti de bia enya ye pepa ho ne ti se wan pepa wanya yi ti de bia mfutro kas ni twem ani we kwa so na tontra ma aha na adwu kakra na so ni ti se ya sister wontumi nante ya unna ti ti ekoten wona hu na mfutro nko a yo mate me da se Captain ntino de omo be kan fa kwan no ho e wa ha no mu sen no na ntida fe yansan kwa back to university ho no masem na ye ka no Pentecost University na nim ho no mankasa na amna eda ho ne nya akono Captain ubetimi atwa school ne ho nyina ahia unya sabe baabi a unhu baabi a ye hwe baako krampo e wo school ne ho school no omo kire fe school no e bo wo maboro wo mo tempa kam ha no mu sen na mo no omo mpese wo mo be ka no wo bi ya betage wo mo no mo ne ade ye sha ekwan ye wo ha no mu sei no mo cha eye aban e na fe school no e no mo betimi aye hu bibi di ama wo na so school na tri nani e na ban so atri nani se ye na se school ni ba be ye bibi na wo mo hwe se mpanimfo ne ade be ba ha sen dia no makofa ikai ya etwa kwan si na o ma ba be twa kwan ne so no mo ne ade de ama wo omu twa kwan no so wi a asa se kwan ni be ye den emfa wo mo hu biam kosi se bi school no ebe sanya ye bibi biem ansa na omu betwa kwan ne so ma omu atwa se wo wura school ni mu ankasa a wotimi hu se
nipa me ne kasa o se power shortage aka school no enti na ne so mo school mu honom na se light ne call off eno ano no sa plant o nipa me ko se fi so ba school mu ha no mu say ekọ 2 years nie yan so plant wo school mu honom da enti ne se wo sua de so wo mo tro exam so mo ye den se power ne call off eno ano no video said by obehu say why ye bi ewu form no ne ade eye naked ntino wu pe na wahunu say wo pia school mu honom no do any administration block honom pa eno na wudi kan ehunu ne first na so ne still na say light ne call offer na wo ma begina ho sesa de wo mu siesie no mo ne ade a eno ano no say light ne nya bia say ba kakra bi pe na eno ano no wo mo ko say ade na ekoso na enye no wo mo behwa so ano preko pe de amankwada no amomatimi atena school mu ha no musen asua ade no da bi omo nya mfa ma wom light ne call of dia no ma begina ho aye bibi ni ade no wo mo ko say ya anajo anase weekend na say light ne call offer enye ntese no ano no weekend no wa wo nkofia obeda school ha no musen wo beda so ni mu weekend ni nyina ansa na bia monday ne so a oma hwe so mo be ye ho bibi asukufo ne wo ma te around ne kire say Pentecost University mpanifo e bo ma bro e wo mpotem ha no musen pa captain Akua ma me nda wase